Yɛbɛdɔ mu asukɔ wɔ ahonidie ho fa a yɛfrɛ no Di Wo Ho Ni campaign no na yɛhwɛ sɛdeɛ ntotoeɛ si kɔ. Na Kwasiada atwam yi a, Bus Stop Boys, ɛsiane sɛ Nyame ade wɔn aba ba na wɔadi mfeɛ 2 nti no, wɔkɔ Legon Runabout kɔsiesie hɔ kama paa. Na yɛn amanebɔni Adwoa Denta di wɔn akyi a wɔde saa amanebɔ yi abɛsom yɛn. Ghana de hyɛ ma mo nyinaa kɔ aba de ba Kantanka TV, na sɛnea mo nyinaa mo nim no, yɛrebɔ dawuro sɛ Ghana yɛbɛdi yɛn ho ni, na ekuo baako a wɔn de wɔn ho asi hɔ na wɔn yɛ adwumasom de boa ɔman Ghana yɛ Bus Stop Boys. Na wonim sɛ Bus Stop Boys wɔn anya mfinhyia 2, 2 years nie a wɔn firi ase, na kyerɛ sɛ dwumadie no a wɔn die no, wɔn afiri aseɛ yie na wɔn de kɔ nso yie. Ɛno nti no na ɛho bɛhia sɛ nnɛ yi wɔn aba ɛyɛ Legon Suapɔn no mu, ɛyɛ University of Ghana, wɔn ba bɛpaint runabout no. Wohwɛ ɛkwan a ɛkɔ Madina kwantempɔn no so, ɛhɔ na yɛgyina yi, na wohwɛ sɛnea yɛn manfoɔ yi ɛrepaint kwan no ho a, mibusa sɛ paint no kura wɔn nya no wɔ he? Ɛno nti ɛna yɛne mpanimfoɔ a wɔn firi aseɛ maa nkurɔfoɔ bɛka wɔn ho ɛba bɛkasa ne ahwɛ sɛ ɛdeɛn na 2 years nie wɔn de ɛbrɛ yɛn, na ɛdeɛn nso ne yɛnhwɛ anim. Wɔn akɔba de bɛ Kantanka TV. Yɛn nua. Bus Stop Boys baayɛ 2 years nie na egu ataadeɛ mu yi, nneɛma bɛn paa na wobɛka sɛ mo firi mu atete nsɛm bi a nkurɔfoɔ ka, wobɛtumi ahyɛ kakra ma yɛn? Nneɛma a amanfoɔ kan no deɛ, sɛbi, like ɛdɔɔso, but then beebi a de bi a meka sɛ beebi a yɛn gyigye firi no, we actually don't give up. Wonim obi a, I mean, yɛfrɛ no safo biara, like that person doesn't give up. We started doing other activities. Na wei na yɛ the bigger one. We have like three bigger ones, nti wei na yɛ deɛ edi kan yɛyɛ akɛse akɛseɛ mu a yɛyɛ no. Wei na yɛ edi kan yɛ painting no. Yɛnya 2 years adeɛ a meda sɛ ndɛ yɛgyina ha yɛba abɛma runabout yi ho ayɛ fɛ saa, na me meka kyerɛ me nuanom Ghanafoɔ sɛ yɛ make sure sɛ saa mentality na ɛwɔ yɛ tiri mu sɛ yɛtɔn adeɛ koraa wɔ kwan ho a, yɛdu hɔ na bɔɔla gu hɔ a, yɛn yɛndwen ho. Nea yɛdwen ho ara ne sɛ yɛakɔhyɛ yɛ dwa na yɛanya yɛ sika yɛde akɔ fie. Sika no a yɛbɛnya firi saa fi no mu no, yɛtiti yareɛ efiri efi no mu, nti sɛ sika no yɛbɛbrɛ nyanya, yɛbɛsan de akɔma doctors foɔ ama ɔmo adi. Nnu me ho da, ɛna me nnu me ho so da, because mentality na wɔn de yɛ adeɛ no ɛnyɛ ade bɔne. Yɛsi yɛsiesie ɔman ama ɔman abɛyɛ ɔman te sɛ me nso meti saa message no, ɛyɛ me dɛ. Mamba fɔ sika mebaa sɛ ɛyɛ man no so ɛbɛte. Ɛno nti na mbɛdwa ne yɛ obiara ne deɛ ɔbɛdwa ne yɛ ba me tumi deɛ medwane sɛ meclean kurom a anaasɛ meclean ɔman no a, sɛbi, daakye menni hɔ a, ɛbɛka sɛ o nipa esum esi so bae na ɔka ho bi. Ɛno paa nti na ɛbɛdwa ne Bus Stop Boy. Challenges deɛ bebree. Ɛnɛ koraa yɛde so fesi bi ɛsiane sɛ obi ammoa a na akɛsɛ du baabi a ase yɛsɛ ɔte da. Ɛna ɛbaa paint a yɛde di dwumadie wɔ ha nyinaa, obi na afa ho ka ne nyinaa yɛ challenge, but at the end of the day no, no obi nso afa ho ka. Yɛ country paint ɛna ama yɛ paint ahorow yɛde di dwumadie nyinaa, wangye yɛ 1 cedi. Yɛhwɛ ne sika fam mu a, nka bɛyɛ sɛ 12,000 Ghana cedis and over. Ɛna sɛ biggest challenge ne nso akɔyɛ dodoɔ no anya nteaseɛ ehunu sɛ yɛnyaa yɛn nsa na yɛtenetene wɔ in the institutions so ɛne ankorankora so no a, biribi enu ɛbɛsesa. Ɛsiane sɛ wɔn yɛ adwene sɛ 68 years ni a ɔman wei gye fa ahodie, yɛatenetene yɛn nsa saa, biribi enu wɔ asesa. Nti sɛ wobɛgya wo nsa tenetene na nso ayɛ bi a, ɛnka ɛbɛkɔ yɛn anim. Nti ɛnɛ yɛba a, yɛtumi sɛ walkway anim koraa no, yɛn nuanom no a yɛsɛ Ghana yɛ den anaasɛ Ghana yɛ fi no, yɛn nso yɛdidi a na yɛgya ato walkway anim na ma hɔ nom ayɛ basa. Nti walk challenge ne deɛ kɛse paa ne yɛ ankorankora no adwene no. Sɛ ankorankora no yi saa adwene no ɛwɔ yɛn tirim sɛ ade sɛ aban pɛ na ebɛtumi ama Ghana ayɛ yie, ne yɛyi saa adwene firi yɛ tirim ne yɛhu sɛ yɛn nso bɛtumi ama Ghana ayɛ fɛ paa deɛ a, ɛne ɔbɔ sɛ afei no sesan no a yɛhwɛ no, yɛbɛhu ɛso nsusuasoɔ no ntɛmntɛm paa. Ɛsiane sɛ deɛ nka ɛyɛ wɔ ha yi, yɛwɔ kuo foforɔ a wɔn nso ebi wɔn ate asi wɔ Kumase, wɔn nso wɔn yɛ bi mpɔtɛm mpɔtɛm, obi yɛ bi siesie ɛyɛ painting ne Ghana ɔman bu no, Ghana ɔman no yɛ fɛ, ɔman no yɛ fɛ na ɛyɛ nneɛma sɛ yɛ a. Ɛno nti na Bus Stop Boys wɔn mfinhyia 2 ho akwantuo ɛna wɔn etuo yi. Adeɛ wei nso bɛyɛ adeɛ baako a esi wɔn ani so na kyerɛ sɛ ɔman Ghana wɔ si yɛtumi ɛhwɛ na yɛma yɛadwene no esi pi, yɛtumi bɔ mmɔden na yɛde yɛdeɛ taku sempoa bɛtumi ayɛ ne yie na aboa ma ɔman Ghana nso yɛtumi ɛkɔ yɛn anim. Na metu fo sɛ di wo ho ni sɛnea ɛbɛyɛ a Ɔman Ghana yɛn ho bɛte na aboa yɛn ama afoforɔ nso atumi aba ɔman no mu. Me din de Adwoa Dɛnta. Na kyerɛ sɛ wonam abɔnten na sɛ wotɔ biribi di a, na wode nwura no ahyɛ wo bag mu anaasɛ wo kotokuo mu, woduru fie a na woato atwene na yɛn nyinaa yɛatumi adi yɛn ho ni. Saa kwan no so no, yadeɛ nteetee yɛn.